Previously on a Hinterset. Hey, Papa me. Juani. Mudobano. Even the best you. You put us on twice. Baby. Never need you that. How do you say more? Sanity at you to Kumitra. To Gulaya Nete, the Trasa. Yes, Hinterset say Japan and Entatia Frititio. Resantin, I'm your boss, only assassin to say Binono.
Yeah.
Atwantwan ko bema won kwaso eburu ya atoko asere katakye bema won kwaso esua wona wo kosa wo ba na ade ayeye nam akoko di abena nane wo anontia ma anontia de se kronkronkron wo numbre mu atifi atim kotoku ne bosome owaleje kum na nane wo wona ade ni fadi abekọ empu nam guso wati kwoti so obi anim esiesu jawura mpon kwadu amya na wo gina premu ano tenten kranchi senten kranchi aye biafo bema ba pia wo ye dishie fritete atwantwan ko rempem ase du kata wura bodi asempam ya chiemu wo anya nu dia sunsumasunsun a wusunu yato apem kasa eso wona ye kanwa sebe ni aka dom o tentemfo yati udi atentaforo abosuma ko tenya nkomadu nana bema ba wo fritin kanti di mensa mabrempon di sikato mpaje o tata piawo
What ye kuhum? Aye biafo. Ah, what ye say was if Yankonsro. Bema ba. One kwasu eburu. One kwasu a piao. One kwasu a sana. That's your piao. Yo, Chami. Yeah, Rafa Chabru. Manento me maima. Yeah. Nananwa washia he nyina da. Yeah. Ahema ahodoa omufiri wa kuro so atoa ye ha. Yeah. Emma ene mema. Yeah. Empeni ene nkwada. Yeah. Me yirenom. Yeah. Ene me manfo nyina se. Yeah. Media seda emma twedi apon obutu mrukumachi. Yeah. Na seda aka nananom. Yeah. Be fa me nananom tuo. Yeah. Betra benwa so. Yeah. Enfrisia aduonu num pepepe enene. Yeah. Esati ene eya fashe kese a midie edi akai memfisia aduonu enum. Yeah. Na mpanisi wo twiwia na we etato. Yeah. Ene say ebra yedi asibe na cheche esija so. Yeah. Maka afashe no ene medoba buahema awoda abo. Etibe mama oso de foro apopo wonsa no. Ebiani bebre. Yeah. Anom ne bebre. Yeah. Ene bebe bia be hu oba bi oni gire hu bia. Yeah. Efi sene eye ni gida. Eti na tia me. Ora mo he. Na me to nsa frɛ mahemfo. Yeah. Ene me manma. Yeah. Ene me nkrofo a. Yeah. Sabe empani se. Yeah. Akwati ahiani. Yeah. Ɔno le frant mapofa. Yeah. Wo kan was we abeso me. Yeah. Minim se kakra makan. Yeah. Ebeso mo. Yeah. Eda mo ase. Yeah. Ora na no ba wada mama. Mesuma so bu se dia ura asere no. O se na da ya fa sei. Kesi ati se o to nsa fra mo yi. Oba fro no na no madwa. Enfisia dwuru mu ni. Entina ya nigi san kesi wakane ma mero na abomu. Adi a shafa sei mu. Eno ono e be ba na kuma adare so. Ene de ye na woda. Adaroma. Ntina mo ba ya, mo madi dira mo nom mani nye. O se se na bebre. Talking some and suffer mo no. Ti maboro na fe woni na fasha da kesi ati sei na fe de bare so woda no. Entu aso.
Next on the Hinterset. Nananom. The graduation sweater chrome hansan a cherry. And see you no. Na dad who put in. Then I'm chrome hand. Nananom. Nadi ama control. But see your mark of nine.